Penny, I say she be. My catch was a penny, she a yadisua. You boom compo a share yen tete a brabo. And never be brain a coswo, and one and dasso air coswo in name, yet not a bear for this year 20 and mark a trashy. And then or here a joa, Aprebi. Me no was na share wo pedi share dwumadi so bio. Me pese ye hwe ayaresa amase. Tete no no me nim se ye tai nim dudo anya bia ye fie mu. Ye nana no bo se ye no ane se ade chi a na ye dwin srama na ye di asisu na obi ehwie bi no. Enti ye nim dudo ye nim adunsifo. Adokita de e beto mu enche ye kora. Na enne me pese ye hwe sa ayaresa your friend no Acupressure. Tete no bibisa se na Acupressure wo ho ana. Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kire wo na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase doctor I was 024-790-4473 and now 024-916-4977 Abutre Clinic Yanam Acupressure Kwanso Besan Yadie. Dog, could be pecha no. What be say we are a yard a minute of way to my memory date. Na dear Dean's way. Yeah, near Dean say, what you say, a grand say one. Yet the yet and one could be one. That could be 1 year sing. Near yet in your mouth one a year. And who didn't pedrian, a conny pedrian, or a downy pedrian. But could be one and that. What the one more trim moons you moose radian and on a papa sing. Ubroni diana, why dear Finny Krumo diaba. And it could be one yet the young one, a year Diana, ye deco in the pedrian one. And also a bois margin no year to me. And tis a war. But Modia said, and I'll be pick could be 1 moon, and ye are drawn. And no sing. And one kind. Oh, dear, say. Mopa, we do an na woyen, for could be 1 be ye. Nafa, Ubruni diana, Yadia Fia Bunchra Cradiaban. Nafa ye nafa share o free him. What is your free man? Ubon say, Sam one I can. I dare but in nada. But could be 1 dear, and nada. I don't know so nada. A banner sanwa, a bois papa pama, and codanting, and men confessions on so umbrella. Anticubedia. When Utumfo Yankopon ye ma head no etiri na kasa nti e na ntina e ho no e den ti say ti no say ti kwankura na e sa o say ti kwankura ni nyina e den de wo gbe kaka obi we bo twede a no de ni nsa po ti na so no ko bi sa pepe na tie nti say ye ribi ni ye didi a e boa ye mpa yi o say ye ka enuaba no a maka say sa enuaba ni nyina no ebi wo ye ni paduam enti ye beba ye ngani nkosua so say ye ka ani nkosua uhu anoma o she space uhu aponchia anoma de wanda go prescribe asemni space ya ba do uhu aponchia sebi na ni asay a won akoye lens ama ne say on share ansa na wahwade agi oda sani pe na ni awode amaye no ye nim nti no ama edi yenya isan say onyankopon so onipa won seso na onipa seso no onyankopon te sorosoro a ye hu no ba bi ofiri ate eni asase we ni kwan ewu ni mu wa pa so me ameme ye ntate ya won ani so no ohumi onimi oda seni so de esesen ka ye nso ye hu ma ne trasa nti nkobi won kran a ye pagya ye ni esesen ka ye hu na mom no
Niama bi a yɛde kɔ yi nipadua mu na edi nipadua ne nya ne nti no ɛma ani ne hu ade nkɔ akyiri nti ɛnɛ bebre na bɛkan Bible anasa homa agise yɛ shekiki no ɛno na di yɛ nya kɛseɛ paa enti sɛ wahwɛ aduaba yi a mekita yi a sɛ aduaba yi ɛyɛ abrɔfo kateɛ na wohwɛ sɛnea ne bɔbrɛ ɛteɛ no a ɛne na wohwɛ me mani nkosua yi a em say nsunsun bia nim sa waye nani pepe se yenwe sadie we bi nkoye ni padua nim na moa ma ni nkosua no entin no a moja na to fa so no nke ntumi to fa so yi na enyi ohaw bia bebe ni so anso yenim ntine e ma yenwe na se wahwa aduaba we no eso ne season sa nnuaba yi nyina ebia wɔ ne bre so sa bre no na nyame pese o kyerɛ sɛ ebi nko ni padua mu ama eno achi no etwam kwa a sunsanso bia ba sɛ ɛbɛbo afa ni padua na kwae ne baabi te sɛ ani a nanka ɛnam sɛ ebi wɔ ni padua mu ti na kyerɛ sɛ abɔ ho bai nti nka bɛko atia a kunya wo ha obi amfie ani ni nti sɛ wahwɛ a yɛ mofra kitrewa no kola ketwa no se enu nyankopon na ma won adwene se won fa ni saade nti akola no ne ma me ma ne sika se den kura no a okona se bisi baabi a okọ school no a obesesa bebre di agu ne bag no obewi ne sa yes no yenya vitamin C efri ehunhun no keke ne hono keke na abre na omo ye no worry ne sa no enya vitamin C enye ne ayede chemical bi aka e natural asa na owie no obo a kwala no o se nye ne kire won ba kwala no awi ade we nyina awi a no sande ato ebo so no de ebo aboso oboso a ye wo not bi wo mu a eye fita enti sa fita na wo de wo hwe me mani na ohu wo se mani ni nchen no fita bi wo eti se saade no a ehye inside yes eno no bossa eno no ho bai boy ni no ho bai se be ya o ha bia ma ni no na ma nka wani na ye strong ana sa ye dindindin anso enam se ye nim na ye nim ti na se ko de se me ho bibbo bebre wo ho na season ai e wo se edu ba bi a nkwala no ye nkwala no wo pese wo de pani ahoma sina pani ya wo panyene no wo de ya na afa nche wo de ya na afa nche utira ye ya be ye do hwero ba ko na da so tem nanso ye bi sina pani afra kwala wo fie se wo ai bra ba ji pani ye wi ne sina ma ono fa ya no de ewurem ba jo so ti ase nkwala na wi sa de no eboa wo ma ebo wo ni ne ho ban na doctor say we won say ene abrofo de bibi de almond seed eno ano ene ne ya de koro ya de koro say entimi a me we ni nye no so bi wi eno so wi a ebo ani ne ho ban ene ama ne de o ye ni bibiri bi wo ha ye ka say Ghana ha wo nya bi wo ha but ye won foforo saa bibiri wo a eno so wo bi manso a odi a etse ni na ebo ani ne ho ban enti onyame anya onipa mu saa o say ye no wie no aye ye ni ye ko itire no ho ane ye na yo ai itire no o se itire no e to da bia esen egu ye numi obi wo ho no mo a unhu aboa bia te se aginamoa ne se ye fe pa unhu aginamoa no onto aduro no de atwetwe ne se nanso aginamoa obi ne num na ohwe ne se a na se fita ena aginamoa na aboa bia ni ho a wo se a ne se tutu kakaye no kra kakaye na ne se the same to do when and trigger see we now when a name send a name Tianwa. What else there when and PM say Kaka anything? A BC Sada or can my eye and anything if you don't pay then I Yari a film my yen to me. I ring. What the man can I my I don't know number when you are Barbary. So, the senior. Say a bemoir. One will say, Ubi did you attempt my sebi. And yet, we didn't want some can then will be persuaded to do what I must say, when the city said a brew. Oh, Sanya, a bruno, or 2 for Yankopon Yano. What she shan't to say a sin. I say, a name restaurant season, or persuade say, Ruby, to be and your Bankuni, a Morelli Kukunquan yadi, any Aquilin Quan yadi. Okay, name as I say, yes, as I say, Ruby. The more no worrying, and my sin gamp no, I was sinning, and my strong.
enti se ne bre ne so a na se uwi bia onua bi na totu bi na uwi ebru na nkasa no a eboa wo sene ma wo se no so ne ma me no mo ye no fo mu a na ye bi tu jam ne ye tutu bi be fie ne ano a ade e che no kwa no bi ayi bi ende abrofo no pese yare ni ye nya ne ye nsin tutu ne ye nto wo nuru na ye twetwe sininti no se wahwa ende ye ni gya wo ha ye tutu ebru wo obi afie gas ne wo gas ni so de tutu ebru ye ne nti na che se ye nsin ebe ha ye mpa ene wo kofi mu a won e soja wo ene won yi su cropot no enu beye ahi obi afie gas ni so enu ne di nya yo maame nti yes so ko no bi atutu bi a emfere se kodo ka begina ho no watobi eyade a waye de amayen se enye yeduane ni yeni na moaye nti ufiri ha ukwana maame no tutu bi a tobi nare ne bebo ankasa ne boarding esiesie no eyi no firi mu a ne kofam no se ene yare de bebredi nkrofo nya eye yemfa ne se akoma yare a ne bebre nya pressure akoma yare oye na aduane e de mayen sanke yeni na nka akoma no enye adwuma isan se sana meka no wo de mwa de no tutu ye de no ho a unhu aboa bia na akoma ye kakraka woni aboa ni mu unhu bi da enipa nso de da bia da no akoma ni nya ohaw ewo ya wo de amayen ye mpani ye nim nti no edi ye nya kese pa nti se unhu kura no a se ofa bibiti se pe o se pe no pe mu a na ba no eni akoma no pepe anatomy no akoma no pe na ba na ehye mu te se akoma no na ne se ni kura nso no akoma no se ya na etie nti se pe ne ba season se udi no ne mremu no eboa ma eboa akoma no ho ban eyi yare efrim pe no edu ba bia ne season no pa wunya na che se twam nyame hia se ebe ko oni padua mu bio nti o ma ho ye na kakra kosi se ebe se ya babio ese ba bia o se ye di ese se wudi bi ese se bi ko oni padua mu bi wo wa ni life nyina no so ochi won pe ni to ye be ya pe aha se we hwese me ko fu ho na me ko se bi no ba se na dia wo pe ba ye yi ni ba ko 5 6 na bi ya ta ese o mia wani because se yare ne ba wo beto adura ma na brosa wo be se bre so wo ho ma na sensa nti ye ba wo de to bi di na ekwa na wa pe oba bi atena na wo ka no bo na ba de se ngofo se pe abakra wotimi eya ko ye bibi ano so ye mi ana ye nya ndey eno de meni ano ho nim de sa but ebinu mo so yasua akọ anim nti no ebi ana nhwehwemu a kire se wodi na ba no a eno so boa but me gidi se pe no na ba ne edaduane ni nyina ya de abebo ani padua de se nkusie ewe na se nkuwon de a na kire se yensu yedi a ebo enye hwe ebo eni padua no ho ban se uyi pen obi tai di pe a ogidi se onya akoma yare obi tai ewi kube a na se na dwiri mo obi tai wi abrofo kate a ebe me nani aye ada yes we be di ni ma chi disa afi won ko hospital la ka se oh say like obedwen say woni ha nti won ko ba bia se no se o ha na nya ba okay o ha no ni enim nti no enya badada so ti ase enti no se wudi a ni atibia menye se wani na badada no na akodi e no a ebeko enko okay na se yenya nyare ye no na ye ni sa na emmo ho ban ye ntwen sa ma yare ne mansa se yare ne bade a ene wo agise wo kwa yare sabia anansa wo ba me ho ni yi yare ne firi ho se kwa wo akwanya bio se wo betuma asan ye di sa nua ba no e da san ma wonya mo di ya sabia for the some dey ka ho na nke yare de oh me dey afi so se pen no me ka ho asem ye wo bribi ti se apple o se sa apple we se Ghana ha de odue ntanye yi ba we no so ye ma heart nti akoma kro na na waye ne se nti se ebi wo abonten a o se ne board nti ono on to on vele sika to so ti ase ense se ba na sa e ba o ye se emu akoma ne nti udi bia e be bo akoma na ma wanya ngoden okay na wahwe a sa pe we no wanya no kwa se e me bo akoma no kwa ho ban ni titiru ye mu ma oye mama pe no enti se wahwe se ne ape eti a eye mama ne ye mama ne se oye pe ne fo e ma no fo
ma monofo no otumfo nyankopon ye no ema nti se wahwe se ne apɛ ne tia ano no keke ne kura kire ma nofo monofo na no na ya ye mema ye num no ya bunyano oye ma ye si Dr. Patrick Abando de vejeju ko bo so oye nofo ne ma oye pɛ ne ma ye se ye ma ne se emmoa won se ne be ya yare enkotena won nofo no enti se wahwa won se ma no sebe wono ye mayowa no na nofo no egina so paa no a aye hyen ti se pɛ nti se wudi a eboa nofo no meyi yare bi afiri ho enti se wahwa na ntwi kese ye o ma ne ma nofo a wotwe nofo ofiri mu a ye twe saa nofo suo no bi kura nya mak no wonya cancer wo nofo ne ewom ne se ye ema no enyinsan a na se owo akola no a nofo suo ne ma waduane a obedia na se obetwitwa pɛ ne bi afra aduane a wudi bɛyɛ miɛnsa ne nan a nofosuo no wutumi kora mfa ma oba ma ma se yes ma se ne yake pɛ no ma nofosuo ma nofosuo bebre keke wo bra onu hia se obekwa ko pɛ biribi fufuru bi di aye onofo nansa na wanya nofosuo di ama akwala no etwe nofosuo ma nofosuo na hyehye ma nsuo ba mu bebre na eyi yare nso bi afiri mu ti akwala no num wi a enya fe na ba benya cancer nti se bi ko kan waduane ho okay na yo how any yare afiri onofo onyame ye ma ho na oye ma yakoma no so nti wudi a eboa papa asa wanya mema abi dog ye ba ye funu ya ye funu se wo hwe bofre na ye popo no a se oye brofre ne ma ye funu enti wo hu hwe kura no wo se ne aye mfuru ma na amoamoa no waye wo hwe na to no a amoamoa te se yes amoamoa te se ofuruma na pepe furuma no so na ye furu no se wudidi me a na ye kutu se brofre na we no ye di a esiesi ye furu no mu ma we ye mu da ho ma otumi gya wo nan isan se odi akokọ betena ha no mu a wonkoma na afase duru ansa na se wo otumi gya ne nan aponche ne aboa bia ni ho a no afase duru ansa na otumi gya ne nan na so da se ne de edu ba bia nansa na nan no otumi gya ne nan se ye di popo no a esiesi ye funu no mu enkofa yare bia ma e wo ye funu no mu sa eyi o ha onyina afiri ye funu no mu ma wonya all sade na sefo e ma ne wonya nti wo bedi brofre ni bi na ba no so no obetumi a no ayam eye asoso nro bebre a ye nuanom pharmacist fo ye no ye de brofra ba na eye nti se wodi na we na aba ni bi na wo hata bi na yam bi na de fra kuku ana se nkwan na wodi a yam emoa wa abetena ye funu mu e be tete ye funu yam wo nyina afirim ekọ a otumfo nyankopon na ye na de sa se enye ye aduane nti se wahwa brofre no etore bia ye season wo be pa wo nwura mu ho be kona ye green a wodi enye ebunu no be ya wunya but se edumre bi nso a ba ma oda se ne so mpenti ni enchem fi enwura mu na won aba be di na wo su wo kasa kire yen na so oda se ne so e wo mpe tu se ina na wo so bukofo mo bo ha wo nya kire bi na wo nya brofra oyi aba no anafo wodi chachira no di we biso wa chichire no di egu wo se wonu mu di na afo mu di nya na sayare sa no oban so asade na yesisi fe sa nti na hode no sura na ko ba yenso brofrey obi kura hu se obi a obi di brofra o se na adwene ye ne se obeka se ehia wunti na wodi brofrey yare yenso ehia nipa nti brofrey na dwuma no no se ye obribi ti se abrojuma sa brojuma we no ye obribi wo nipadua no mu a eye ye liver no ye mrebo se mrebo no fa na tomi na se ya na ti se me an shape no tin sa na ti na wo ye ne se ye di a mremre no no a pacha ti se mrebo na se ye di a ne season e bana se ye di a ma mrebo no nya hodin a wonkonya sunsun sanso wo nipadua mu se wo se mrebo anya ohaw na so bebre na pe enti se eba season omodin se wodi bi ko kwansem mu na wadi bi akọ nipadua mu na beboa ma omrebo no
yes strong the duane gonye na duane adi so when ni na se oha ne ba ni obroni aye no wo de be kwa kotadu isansa bo bia ni wa yakunu a ye hwese ne mrebo asesa wo ni muda and then sisa enti ye dibia be ma mrebo na tumi atenase akosi da otumfo nyankopon be fra ye wo aduaba bi ti se edua ana ye kan edua de keka de ye nkwan ni amane de ye nkwan no okay oh say ene wo beti no wose obi anya kidney problem na sabo say kidney ni ya sai ne sai good ne sai no oh say wo fa sa edua no a ne shape ni nyina wo de anatomy ne toto ho a ene asa no eye pepepepe nzuzu ni bi anim edua no ne kidney no ese papa ese ye edua no ma o ye edua no ma kidney no edua de ye man kwan nso ne ye na mafo no ye ntopo ne ye de akofi akoye nkwan ono ne ye de magi na ye no na ope so ti ase edi ye nananom ne ye maame no mo asebe ye beto wo wono mo ko efuo mu ba wo keka na won apai ye hye de duapo na ye de aye nkwan say dua pia ye wo akodo awodo ye move and white asie bi nyina na ye wo white pa wo de wo fa wo behu se ene wo kidney no ese papa ye ntai fa nyankwan na wodi nkwan no e ma kidney ni nya hodin nsunsuanso bi amma posisa wodi bewu isan se yana nanom ne mpanfo e beto won ya ante da se wose wo wi no ma me ni nya kidney problem ansa no wo ntai si so nti ye ni ye di e beboa ye se ye firi ho no mo ye mbra bibiti se abrobe o se abrobe no ade bi wo ye ni padua mo ya no na adwuma wo ye ne se oyam aduane a ye di nti wokum na ntwi kese ya ene odwan a ana aponche a wo se mepe ne tawro no no se empempi ne yema de tawro no eno no ube se wo twa ube se eno na dedi di fro no eno na wo so won se hono ne tawro no se ene tawro ne se okay ene ye wo ba ko bi wo aye friend di ball oh se hono se ne ye green na tie pepepe ete se ye nti se wudi bia ma ebo sade na ya meduane ma ye ma nya ahoden sononko ma wudi dia eboa ma ya meduane ne ntem abrobe dibo nyina aboa eboa nti we no ye me no no titiru no ye ma ye se ye ni ye no na nka wadi dia wi no wadi abrobe ni dia guso na ya meduane ne ntem na fi ahoden wo aduane ne na nka atwe dia aboa ama umoja na akwa anim na kwanya hoden na ode na so na enenu ndro na san asai sa niame because tete no ye na nanom dua abrobe wa ha ufiri krutia na oba wote abrobe ne sent no ene wodi ndro na bresa niame ne nyina se ne be ya ye di one dia na wodi aba na brofo ne dia na wodi aba no ebedi yinya abafo no dia ne dia o se tete no ye mfa duro nka abrobe ayo na ye de eduro epete abrobe no so ansa na abre aye David nti e ba no sa no edi yinya na no na ebre na no abre nso a eye ene abrobe ne da wanim kura wo hwam ti a wonte ne cent edi yinya nti se edi bia eboa ni padua no se ye ba bribiti se kwadu ye numpe ye nkodumpe o se abua bia no a behu se onam a wache a waya nanta na se obehu se nantwi de o hwese no okọ nanim aponchi o hwese no okọ nanim o se de sisi achia agi so da se ni no de biribi abo no na ama na achia sente sa menyi sa abua bi nante a ono akwa no akoto kakra eso da se ni de obetuma nante afiri ha akọ nanim ansa no obedu fanchen bra danshen no watena se beye mpendu ubisa no se de asema na o se ne sisi na ye dia Celtias. The sisi na ye ne ya na dompe na wo ne sisi ne mu. Eno na ohawa bem. Abua bia ni wa ne sisi ye ne ye o. Ade oda sani pe. The senti e ma ne sisi ne ye ne ya ne se. Waye otumfo nyakopon aye ahwe ne ye wi. Se emwa dompe no.
nema dompe no munye tin nenya inya wode ntin se wahwa ye dompe no anatomy ya pa bakakra wo ha ko ni fe ba ha ya pa nti ahwede no so wo se na waye no ena ahwede no waye no epo sa epo no oye ne se enwe ne mo dompe no nti aboa bi na ye frɛ na krante no opepa so owi ahwede pa so da sani de ono osusu se okowe obi beka se okom na de no sikani mu ana okota ahwede awe enso nye ya ayaresa ne apomuden no fasika ho asem ajo ti ase nti otufo nyankopon ye sadie wi eno no ebi hye oni padua mo ye dompe no na bo ne ho ban emaninya dompe ninya calcium free ahwede ne mu enti we ne so kra no aya ye season ewumu ayira ewumu anaba eba osibibi na wo bia na wo twefa wa no ne ehefa nyina na ma dompe na wo oni padua mu aninya hoden nti na oye saadie wi mai nti wo a wo afemu nyina wo nwi ahwede no na chese wo dompe no kudi dompe na bo nti oye ma no nti ye anatomy dompe no oye na pa ahwede no so eye pop ko tumfo bituma jane saa nso opeso ka bibi kira yen se ye wia eboa ma yen apo no so enya hoden se ye ba ha na ye de yen sem no ya kwa biye no se ye wo bibi wo ha ye friend banana kwadu sa banana yi eye kwadu yi ye wo before de ye wo abrofo de ye wo ba sa banana no oye ma yes oye ma emema kwadu no oye ma mema ye mema no anema ye mema no ye dua no a wode kan ye ho na ye de bo adwuma ma ye de ye bibi oye banana no for kwadu say ya de na oye banana no di ma emema ye bema ye dua enti say ye dia ema ye bema no mu ye den eyire se bente enti ye nua no mo ewo enzongo sebe wo nzongo won adua no ye kwadu na ema ni bi no mo kire se ye nua no mo enzongo fo no won be man emu ye den papa passing sebe wonu ma aka so mo no tai wo tai di kwadu won wonim bete no kan bi na ma won be man no ye den yo duaba ni bi ya ye friend kokumba o se kokumba ni bi wo ho akon te se sebe ya de na enti wo ye be ma fe bi kan waduana kokumba no yes no so ye wo ye ma ye mema wo de ma ye nse nka ye ni ya ma ne ye kese ana mo ye den ana ma mu so so ye den asati ma ne ye kese ana oh da bi kese ni entumi ma ne ye na mo se ko se ye mema ne ma ne afamu oba bi apo oba ma ne be ma ye den enye ne kese na mu ye den na ebo adwuma yi a ma mo ni ji ma mo de nam bibire kan ye dua no enti edunye so anu achi no ye wo ade bi wo ha no de ye bai no ne season ni ti ye nya ye wo emre so homre sa mre no ye wo na hodo na ye wo ba ku bi wo ha ye frɛ no atwean rodo o twia na esa so tenten na kakakra ana sem sa bakɔ so na sa emre no wonya ba ku bi ye frɛ no mpu ayen nkuru ye frɛ no mpu ne ehane ye no ni tiri nkuru an onu se ene ye be ma ensunsuni bi anem nti otumfo nyankopon ye se yemfa ma yen ne yenwe ne yewe a ema be ma ne ye fe ema ahoden bem emagya gyina so sa mere no kwa se ye sa wo ba ku bi ye fe ne sibre akase white eno so kura no se o se epia eno so en se ye na de na nti ehani yo ye duane a wode ma yen se ye ni ne mo na ntwena mo ne de enti e ma mo imre mu se nka mo de na ntwena mba ma yen mo mfa mmire mu enka ye duane ho mo na ma mema ne to gina mi yie pa e ma de so o ye ne sa pepepe wo ho ai no de
minim se me kan se mi jai o dan ka ye fancy na se na dis o si ma no if aka mo na ye fancy okay o say ni ayedi no wa kire yen say embre de o say ma ne de wa hwe enwa no a ma ne de ye nkwan o say mostly no aya wo ye nkwan no a ebi fa mbre kakra no wa fa enwa kakra de afra oh say emre enwa no se wutu firi ne chance mu a wo hwe emre na kasa no a sebe oye ma ema ne pass okay enso nim se wutu ade ne firi mu a sane ama no bi ne tie no sa pepepe ema wi a ade ne wo ye wo so se emre ma tinka kosoro oh okay ema won ba no mu ye ma emuche ani ema ye de ye nyina ye go to obiso so en sakrabia nim o hwe no a pepepepepepe utumfo nyankopon me se ade bi ode ama yen se yemfa nko ye nipadua mu wa ye ne sesu wo nipadua mu enye se ye we ne keke ye pe ne keke no wa ye ni nyina sesu e doso ne ma ne doso ye ntumi amfa bia ma yeah nanka ye beka wo a wo hwe kura wa hwe a wo besu ne senti a wo yare wo besu se una na wo ni ti na ma wo yare o ye ma yen se emmo ye ho ban na ma yen apomutin ye mfantena senche na ebre no so se wo be kwa o kwa enye yare emu na o de ko nka be da be sore no na kwa so bi na so nimdi aye nenti e di yenya obusia aya pani ahia so Dr. Patrick Amari ne na twetwe nkomo tintinti na docs se nnuaba we nyina ene de agya wa na aka ya betena kunu ye nnwuma nti ye dai ni subu okra ebedi akodo na yitia betempe ade su ka benya odi sa di me kube so a nanka wo da bia benya so odi benum kube no kwakoto asichire drink no wa no doc ye fa ne se ya yare na baby o se tete ne ye na esifem ene ye mfe na esifem tete no ne ye de se kind do ene ye de dro na edo enti ye exercise ye nam ne ye nsem se yare no eba acupressure mo se motimi sa yare no ye nante fem ye mfe sa nya na e na motimi sa ye fe no emie se ye nante fem na yare na ba acupressure ye kwanfofora ye de sa yare no ye miemia wadwene na ewo wo nsani mu wakoma na ewo wo nsani mu so ha ba mu a udo mpenu a ewo wachi na untumi entrance na untumi nyina ho no ye miemia bi wo nan ne wo nsani mu ye ne saa no an kakra ne ye piepia moja na ko ba bia moja ntumi nko no wani be ba ho so no na yare no a abetuna onipadua mu edi wunya no na ekọ enwanya wa ho de eduro bia anka okay na ye say massage no akọ say ye nan nante ye de say ye na ye nye no ye ntumi anye no ye ba acupressure no na mo ye ma ye e de say ba say yare ne ba na ka say ne ye okọ nante a enye yi because o yare fu bia kra ni ahoden a o de be ye sa but I just say wo ba ye yakosua ho nimdie nti o how bia ti ni padua ne mu ye be ye wo nan ne wo nsem wo bra ye ma waduro na ye betumi aye ngo pane so no wo beto na wasen akosi dada mu isi dada mu na fa nnuaba na wa ani no wa hyase wo pa no wa hyase asan edi nti da bia da no na wo ahoden ti se ponko abusia empani ahia so enko na benya nkomo twetwe we na mama misa doctor said doctor futuo ben ne twato ya wo e de ma ehwefo ene etiefo iyo ni ameka kira ahwefo ne etiefo nyina ne se so nipa benya ho a na efidi ade na sebe ebinom se amaman kama asem nyina ya yade na edi yenya ene enidaso bebre e wo ho adesua so bebre wo ho eno nti no se yare edi wunya menye wadwen se obi na aye osa eye niama ye nim nti na ma yare edi yenya nti obi wo ho a wo yare a close to se ni aye ne de ese so kokana na eduro mu kokontem onipa wumu ya unim ya obenya nti se wo yare a ene nim bi aba ba emwa bebre wo ho a ibetumi abo wa ma pasensi udade nti ye be sereti fo ni ahwefo se wo yare a bo modin abai nimdifo a owo nimdie fa apomoden ho na emwa bebre wo ho a ibetumi di abo asafo no ama wo anya nkwa
no want to me atena se ache kakra meka no abusia empene se chia me anim asem kan no wo se na wasomu a ye hwe tete no se na omo de Acupressure omo ye a wo munim wode ne nan esi fam o so se kan wode do okofo mo te bo fredi o te amangudi o te kodudi abrofo kate ne ye we abrodwu ma ma munim tete ne ye nwa ne ye bi kube ye we abrodi ye nakra nka se na ne nyina nipadua na ya resa wode ma no a ye nim fi so do mankoma nipadua na kwa ne nyina da obo ho aduaba ene na dua ne aduaba udi a na chese wo san ho ya de tete fo no mo ye enne ne enye ede na esie empane se chia na chia emu ye nyina ye nsan ko ye chi ye nkofa ye tete ye na te fam wo fi a na te fam na te abo di nuaba na ahode emra abusia empane ahia so de ohenere adjoa Aprebi ene me de aseda ema Abutre clinic se bibia wo so masene ema me de empane ahia dwumade ebrewu ese ahia da sele na twetwe